na IGP dabena ombesesa no dada do omusesa no Opambour John Mahama obodo homoden pa media woni bibi yamfa bibi anto nchen nakoma papenti mepenasem nakoma papenti enya politics asem nakoma papenti mepenasem because erade kasa akire me no ose nakoma papenti na eme ya sebre bi atwam ya hunu ntem na ya wasi ya time e won ya mahunu bi ho nyama bi amfaso ni so ate ho pentenkwa eko ho ntokwa hunu ntokwa amfaso ni so osofo me kaya etimi shimisa eni papa sei na yakasa etia sewe eni papa osofo amwade ntina wanka na ntamanche na uma ayi friend say Chairman Wontumi mo keka ansem twitwa ntro kire me Chairman Wontumi de oyo true for too much on kano kure baako sei osofo Charles Owusu na IGP dabena ombesesa no dada do omusesa no Opambour John Mahama obodo homoden pa media woni bibi yamfa bibi anto nchen nakoma papenti mepenasem nakoma papenti enya politics asem nakoma papenti mepenasem because erade kasa akire me no ose nakoma papenti in fact owakoma papa na eme ya sebre bi atwam ya hunu ntem na ya wasi ya time e won ya mahunu bi ho nyama bi amfaso ni so ate ho pentenkwa eko ho ntokwa hunu ntokwa amfaso ni so osofo me kaya etimi shimisa eni papa sei na yakasa etia sewe eni papa osofo amo na anka ne ntemo hu osofo amo ade tina wanka ne ntemo anche na uma ayi friend say Chairman Wontumi mo keka ansem twitwa ntro kire me Chairman Wontumi de oyo true for too much on kano kure baako sei ensem okeka kire me pa fa Opambour Mahama ho ono kra count na mempe Opambour Mahama asem no Chairman Wontumi se ni nyina na oboa eno odi bi ye me o twa ntro to me ame so Chairman Wontumi se owe Chairman Wontumi we Nancy mentante nka na yase kenoforiata ya bono wanted ampa kenoforiata ya bono wanted when born wanted so far mo brown na yi o say OSP na dey ade OSP or council of Shisha BBM or council of Shisha IGP, the near Maniamem. Any pay woo ye. I say IGP and Shisha Munfamra still on Timin Farmer. OSP no home council of winning in Enti Onona Wabo Kenoforiata wanted no. Na onti me mona na Akufo so wanted ana eno de enyi ana eno de enyi eno de ya enyi Matias lawyer adentina no enyi sa asem bi koto nanima wonya ho evidence
ɛne ɛsɛ me mɛtumi de masɛm akɔto n'anim na wɔhwehwɛ mu ma me. Na sɛ Nana Akufo-Addo wayɛ me corrupt wascam me da wɔamɛdaadaa me sɛ wobɛsi m asɔ ɔdama na wɔsi mentim baabi na ɔno abɛka saa anaa ɛno deɛ OSP no ɛno ɔhwehwɛ mu ana ɛno ɔntumi wiem ɛno deɛ nyame ne bɛhwehwɛ ma ma me ɛno yɛ bɔhyɛ ɛti bɔhyɛ nka ho wurade a kurɔfoɔ wɔ mu tiri mu ɔden dodo ɔsɔfo antwi ne ɛdabrɛ Nana Akufo-Addo asɛm ya nti special prosecutor no ɔntumi prosecute Nana Akufo-Addo ɛbɛyɛ den o kampɛsi yɛ prosecute wɔ mu nyinaa. Hallelujah. Media for agorɔ na media o mesrɛ mo hwɛ na mo ankɔkyerɛkyerɛ nsɛm mo deɛ menim akoa bi ɛfɛ ne K Black media ɔn deɛ ɔbɛkɔ akɔtwerɛ akɔkeka nsɛm akoa no deɛ meka kora a ɔsɛ meka bi ɔsɔfo mo wɔn ne no na ɔnya asaa deɛ no ɔsɔfo mo nka nkyɛ media for no sɛ agorɔ na media menim sɛ Nana Akufo-Addo ɔnyɛ bɔne bia obiara bɛtumi a but ɔno wɔyɛ madamfo gya sɛ mafe no ho mehu no akyɛ ne nti ɔno sɛ ɔwɔi sɔfo ɔwɔi Nana Akufo-Addo ɔwɔi watu kwan ɛmɔmɔm yɛnka Nana Akufo-Addo ne tirim ɔden o nti ampa wɔhwɛ nyame anim paa wɔamfii mi adeɛ afiri akonnwa no so akoa tirim ɔdene kanya sister tena paa ana mefɛre no paa nka Nana Akufo-Addo akoa tirim ɔden ɔsɔfo mpa ne tirim ɔden ɔsɔfo wei deɛ mɔm yɛnka no kora akoa papa ne ne tirim ɔden amen afei yɛnkata yɛni mpa yɛ bɔ maa ne nyinaa brɛ sɔfo sɛ ma sɛ wokae ɔsɔfo same wei ɔsɔfo same mpa bɔ no sɛ wokae yɛ brɛ yo ɔsɔfo air condition paa so na yɛ sweaty mpa yɛ bɔɔyɛ 9 months non-stop 3 days a week ɔmo ba so ɔmo brɛ biribi a yɛnye awurade menim sa kwankam gye sika bi ɔmo de ba dollars maanye nam san de maa ɔmo ɔsɔfo ɔbɛhwɛ president frɛ me sɛ yɛ mmara no nanka but yɛnka no kɛse nti agya yɛbɛnde sɔfo wonim sɛ yɛbɔ mpae no aduru baabi a mpaebɔ no no yɛhye na ɔmode sɛ sika no brɛ yɛn o na ɛda koraa na maanyɛ me koraa menhu deɛ ha me sɔfo dan deɛ antena maanyɛ sɛ sika no ɛyɛ dollars o menyɛ sika menhyɛ da mpɛ sika mesa kɔ bi wɔ Nigeria no so akɔ ho paa anya onkom sasa ne sɛ yɛhyɛ ne paa ba sasa ne ɔfare me nti wantumi ankasa ane ti kura na me kura metimi ngigi sika yi ana mentimi so mentimi nya saa ɔsɔfo saa suban no ɛnyɛ o ɔsɛ mutumi fo na megyae ɔsɔfo yɛtim pagya sika paa ma me
hwɛ ɔsɔfo ɛyɛ evangelism na ne yɛyɛ no Kumasi no Kumasi eduru tembi uprichi a yɛkyɛ osika koraa a wogye a na akɔyɛ sɛ wayɛ bɔne nti yɛpirichi odwom koraa yɛkyɛ sika ne yɛngye papa bi yɛfrɛ no in the name oprichi wɔ adum maame bi pɛgya sika kyɛn na odidi maame no atɛm sɛ ɔpɛ sɛ mehwe ase ɔhu wodi sika ɛba abɛsɔ me ahwɛ ɔhu wanye maame no sika no ɔsan didi maame no atɛm sɛ maame no pɛ sɛ ɔhwe ase saa ntam mote kaa ɛyɛ fam koraa yɛsɛ waba slide wohyɛ atade a ɛfɛ koraa na kyɛ sɛ wo koraa no wahwe ase wɔ Kristo mu sɛ wohwiw toɔ nkyeaeɛ a ɔho nte wɔ Nyame anim ɛna wotiri nwi mfui ɛma wabɔgye sɛ nyɛ pu haa womfiri Nyame wokɔtwa cat wobɛkɔ bonsam gyem wonim na akɔbɔ mesh Jezebel honhom te wo mu na wokɔyɛ makeups ɛne wokɔ ɔpo ase ɛno anko a wo nuabaa ne maame wata waa Kristosum wei nyinaa wurade sɛ na ne nyinaa nyɛ saa ne te sɔfo nhyira nka yɛn amen monka nkyerɛ mediafoɔ ne sɛ Nana Akufo-Addo deɛ no agorɔ na media o hɛ ne ɔma nkɔtwerɛtwerɛ ɔmu deɛ minim ɔmo adeɛ bɛkyena front page sɔfo monka nkyerɛ sɔfo gye microphone ne ka kyerɛ ɔma no na mediafoɔ deɛ titiri saa akɔa bi ɛsɛ fɛ ne K black asɛ wanwan saa akɔa no monyama no mmra monyama kasa no mmra hello nkurɔfoɔ no ma mo hwɛ yɛn na mo ne yɛ asɔre nhyira nka wo sɛ mo ahwɛ papa a ɔwɔ nsɛm bi a ɔka adi agorɔ ɛna yɛwɔ nsɛm a ɔka na n'ani abere ade nti ɔtaa ka sɛ wei deɛ mia na meka masɛm na wei deɛ medidi agorɔ in fact papa ne yɛwura Akufo-Addo Nana Addo Akufo-Addo ɛnni problem biara ɛna ɔne MPP as a political party ɛnni problem biara ɛyɛ agorɔ ɛna odi ti ba mo mfa nkɔ ɛna papa Bempah se yɛgyina ha ka sɛ ɛnyɛ biribi a ɔka ɛde agu yɛwura Akufo-Addo ho fi anaasɛ MPP fo yɛasɔre MPP fo bebree wɔ ha ana meboa moma mo nsa so ne yɛhwɛ bebree na wɔ ha ɛno nti asɔre ɛne MPP fo ɛnni problem biara but the person Ghana 40 as say onyame sunsum na de papa no ɛyɛ adwuma baabi a onyame wɔ no ɛhɔ na ɛdɛn ɔwɔ yɛda mo ase bebree bɔnsɛma apostle hallelujah ɛnsɛm a mekaa no deɛ meyɛ serious wɔ mu ɛne ɔmapani Mahama deɛ no sɛ me so ɔyɛ nipa papa na ne deɛ I'm serious now apart from what I said about sɛ wo ne ne hyia a wobɛhu sɛ ɔyɛ nipa papa the president of Ghana His Excellency John Mahama that he is a person with a good heart. Every other thing I said was said in jest. It was a joke. In fact, papa. But I'm insisting that His Excellency John Mahama is a good person. 4 years no kra onsa onfa bi nka ho kra ono ankasa enchusu obi mayen na yansa ma ntra konya no so MPP for the yamo mo ntra fie nche we dey am serious we dey am serious omo ntra fie nche sofo now na yama NDC for so entra konya no so a yamo ma pan mi wa ma na enchusu obi mayen owie 4 years no no he no abra ono enchusu obi mayen yanto aba ne ma nipa ne ntra konya no so yanto aba abato ni dura eba ka se Ghana ya ne yade ho yanto NDC for monto aso because NDC for ye ni papa bonsem erabe hallelujah amen afa yankata ni now let's close our eyes. Minimisa mobu afume but bebreso nyamisha bebreso ani ageme ho mo wani ageme ho bonsam na ededo merade thank you hallelujah good thank you for watching.
Kindly consider subscribing to my channel, hit the like button, share, drop a comment, and hit the notification bell so you could be notified anytime we post a new video. Also consider following me on other social media platforms with the same handle, BluntGhana. We hope you will do that. Thank you.